Sadie ye kanu nie. Sadie ye kanu nie. Boaze. Sije. Ati saying. Nyame adom ebi ya pa. Ye nyame ase. Me gidi say senior lecturer AC. Ya ene wantimi am cancer no hoye. No hoye papa. Nyame adom nti no hoye. Ye nyame ase. Na ene AC entumi am cancer. But ye besua de. Ye besua de. Ye besua de. Na sije. Yeah. Maame Charity. Nyame adom wa breyen sɛdeɛ ka ni wabrɛ nimdeɛ ba akomienu bi yɛ pɛsɛ yɛ ne atiefo che ne di kan tan ba kontumu na yentie sɛdeɛ ka no nie nipa ne pi taaka didi atem enyin ne sɛ ɛyɛ no kwan so atem didi na ifrase mofrase nyina yɛ sɛ wodidi obi atem nti ɛyɛ atem didi so kan some dia atem didi enye edidi atem betumi aka se odidi obi atem na mum ye ka asam no pa dia ye ka se oh do ye ni dia atem didi odi na atem nti nsa na tie why enye didi atem didi mum siye anti Charity ene da ho no ehia nkyire mu bia atem didie ehia nkyire mu bia otia no ofa na prako pe sa em say etode bia yakura no sansem yedi ya o yakanda sije nya no kwa wasande fufura aba yentie no so all right obi tumi ka se me di dwumadie eno so no echia kakra yedi dwumadie intino me kodi dwumadie enye papa na emu me kodi dwuma sade esi mire bi wo kire se enchenchi nam na emu ye chenam no saa pepepe na we esi sotie yedi dwumadie eto so no akanka mo centrofo yi omo mboda uru bo hwe no obi abetena so o se kuro we sei omo ye amamre ne amane eno so no achia kakra yenya amamre ne amane asantefo amamere ene se owo ba etwa ne twetia ne na awotwe eya amamere na emum no so obi wo na saa bre no eda no du na ye koye saa twetia etwa na ye ka ne se ye ya amane amamere no akoye general na amane no ehim enti amane ehye amamere enti ye nka mom se omo ye amamere ne amane broni krum obeka se customs and tradition no yenka momusa no amane no ehye amamre no intino yebusu aye di sa adwuma no ene ye frɛ ne sɛ ye amane na emom ya amamre se ye wo a ye twa abofra no twetia na awotwe anti Charity emudo na just person che say amamre no any the larger umbrella and amamre ni mu no amane wom yeah the branch no enti yenka so ye amamre ni amane bi ena wasan ka ba ko mi di dwuma mi ye ndi dwumadi da bi so dwumadi a ye di o kansa kwan bi so no o ko he so mi ko di dwuma bi bi ewo takrade anasa akrade mi ko di dwuma bi sa ewo takrade me call takrade no me call dwumadie no ase but man ko di dwumadie ewo dwumadie ase kaza wachia no kra nti ma Charity ewo UK metenkensia de sisade ye kanini sije bebre ho a ye de ebebre atiefo nti omungu so no muntie sade ye kanini wo adwenkyire bi anase wo suggestion bi opeso de maye bia o frame me number na anase wo de fa me number no so a ye besum nimdie sɛde akura kan no eni ba akofo tim enti akan kasa no sɛde ye kan ye chia no ye boa na ya tenetene no kakra sɛde ye kan nie sɛde ye kan nie